Abusia beye 2 weeks ago ena so penny 7 Adom Kyei ebedi enkomo e wona asori dempo na ne nkomodie nim na wo kire se aka 7 years pe na ne oba wiase se wo ba be na wo de nyina abawie in fact wo ka asasem no na asori ma ena afi wo mo so a epe papa na asem no wo mo bo anyo ensem a wo ka ye no eso na abusia se no ekoda nchen a sofo ba ko so aba na wono so di enisode hunu anyame ada na di ade a na fa 7 Adom Kyei a waba betu bia wo kire se ahomachi de so be 225 ena nyame da sa enisode hunu kire na wo kire se ne bishop obinim ehwe ase no saa ena 7 Adom Kyei a so ebe hwe ase be 5 years na be 10 years time there na 7 Adom Kyei na wayira kra na busia saa semi asofo yi ekai eno ena 7 Adom Kyei a so aba na baba me reactions to and someone sofo no ekan na busam ye nikan na yenkotie se ne sofo no de ne suade hunu no etu dwafa ye wi a ne sofo pani 7 Adom Kyei a so eka de fa ho no ye de ato aso e de amamu too much gh ne mese se ye kwa akwa videos no be me subscribe button so ya no wakai se wo de ba no be kan wo sa no upload no to for the first person ya won sa ebedi kan akan Adom Kyei yankopon ka ne ho ase ewo nkata mu ama ye de akwa yikura mu ewo ebi wo mu ba so Prophet Adom Kyei ya Prophet Adom Kyei ya ho di ya ba ye ho di ya ba den ma ye de contract ebu na eno ade na onko no nchen se wo di nka wo ni na onsuma ye Nyankopon soma ase kono ho we den ki wi nso wo fa ba na ese me he se de obesi aka kwesi nti onso so esesen ne sei no de Nyankopon aka fa no was Nyankopon so sai wo kon wo eno wa twere wa he anyway ene bo so na me he so 18 so 18 July 2024 was it different there at the 18 July 2024 so na ye 02:25 AM 2:25 AM no pa esu machimu da su na di ni bae I say na me ka say me na 3 hours na ye from 9 to 12 okay from 12 to 5 AM ya ka bia bible enu mu na di ni fiba enti o say obi ni mahwe ase na mo ho e wo de ma no obi ni mu a Nyankopon me ye sorry ti ya no Prophet Adom Kyei dia Philadelphia nyame adi entira wakọ frere hu so ye Yesu ono wo che Yesu se wo ka so ye Yesu na che Yesu di ya Yesu say bebre di mi di be basa mi ni Kristo no ma mo ntiye no e wa 24 23 24 Matthew 23 24 enti Adom Kyei du ya so wo Nyankopon esa say adwumadi a ye die Nyankopon honhom na die di enti dwuma ye die nyina ye di che Nyankopon ni monyam ye ni ma ye ho ye ni Nyankopon ni monyam fa o se wo biara obaji Nyankopon ni monyam fa no ni Nyankopon tampo so Prophet Adom Kyei du ya one more na no hwe na yibi na kola ne sofo bi nim ne din ana ogina you so ewo television so say television no akwatafo a wono nsa ana ye fa ahiko se yenti say enru imfinshi ahenum no imfinshi ahenum no 5 years na Yesu mfoni ni ho no no ni mfoni na ye den e wa yi so be one more kana me so da bi apapa no ntimi nyesa eya no kura nura so bi ayi no wono akasa na num wo ka so ka ana Nyankopon se ni mfinshi ahenum no kura de e do so mo no eti free time ne Nyankopon di asa no message ne ma me no enkopon 5 years na Adom Kyei ya ahwe ase edu 10 years no ya hunu ne pa bia ani wono ankasa 5 years di anime e free sabre ya enkopon 5 years enkopon 5 years entwam ko 10 years Adom Kyei ya ahwe for 2 so man kind adi na papa twere efa Prophet Adom Kyei dia hono 2:25 AM anaju da sum 18th na di ni bae o se de Ewrade si ni o se enyuma bone nyina ko awieye enyuma bone nyina ko awieye Onyankopon ti asefo anim Kristo Yesu Nazareth ni di kronkron mu different na dayi ara edebeko mi gina Kristo Yesu Nazareth ni boja ni di hie mu Onyankopon ti asefo
ono kwafo anim si wiase nyina ne amansan nyina se ene da yiara Stephen Kojo Adom Chedua second chance enwuma bone nyina ahwease wo onyankopɔn te asefo wanim na eso akata me asafo Yehua ena maka na mesie 18 o se na adom na adaya kesiye ni nyina ayeye danto ati besi woni panim yo onyankopɔn anim Kristo Yesu Nazareth ni di kronkron ni mfi a wo ka no eri nuru mfi nhia henum no mfi henum no wo se mfi enum po na Adom Chei Stephen Kojo second years ahomaso ni ayera kura aba watwere ne bebre ti enkomsha die na ba say 5 years to come there from this moment ekwa 5 years nkodu 10 years na Adom Chei du ahwease ya enkomsha abeto ho no you esanse waye ne ho se oso sine Kristo eti aba say na die ne ba ne yakopon se kama wiase nte oso yam kan ma wiase nyina nte osi obi ni ma hwease ye mo ho asafo Awurade Yehua Nyankopɔn me de ato Stephen Chedua second chance so na ho maso ene na hote dwe ani etranton akokurokosem ne nyuma bone nyina etwakora to etwakora sana Awurade aka yo o se eri nu mfie num mpo na aduru mfiedu atre mfiedu akọ mfinchia ahenum no ba obakan okase okan ya emre nisa enti ya mount min kan ni na menim die na opese die na betimi aye ama se wonyi na fa se die mu ye nyamedwuma mu nyina mu Christianity no Kristo so mu nyina wo se ne edun kro na wo kan se we sha mu nyina mu wo na wa be yo nia na adi ya ba wonye sure se oben no na ka ne kasa kokuma ka bia obetimi aye ahun se ma kam mpem bebre se Awurade ka kyerɛ nse me nkɔ hɔ a nsuro no obako I will go obema me time am mfe nkɔ hɔ yes wo ka se kwa no asɔre no wasi so obema no bere ya wo de bɛkɔ so hu ana ɔno nso prophecy ne ba wo mayi no so wo no wo se ombra me hɔ na onam me so be kyerɛ ndie onye ya saa ne ma ne se ejadom ba wo hɔ a you ne ma betimi asi ne ma be si omra me hɔ onam so aba ntie yi no what can say me nyina nti yemfansi yemre ni sua na wo se wo nkomo no so de akoye vie ye bedi nkomo ato aso saa nti anya akra na wotwe bia wo se bedi nkomo nti de me kan se omre ne ho ase okay so hu Yankopɔn hia ahonu adwensakira ani ahobrase ahonu adwensakira ani ahobrase okay wono a de begina radio so kan se ye beyi Yesu mfoni ne ho ni ade ne mfoni na teta think one say nyina so nka se wa ye mistake from brajo wa ye total mistake ye tia Yesu san se Yesu die obi ntimi fa ne ho ntoto Yankopɔn ba no ma ne nyi so enti so o koka so obeso so sin Yesu ya lai adi atro sam na wo ka no enti wono ankasa onwene no so nkwachiri ehun se bi akora de didi mi ye na ye ne saa na sa da ya sunhunu bi na ye ne saa won hwe ni ye bi abonsan betimi ayi da ye bi a kire no na wa ye kese as ne Yesu Lucifer ti yesa na bi a wo ba beka a kire wa sole manyina won mo so wo ka ni nyina no won mo so oboje so so e ti asa wo so pa Yesu na so pa cha o ka je Warrens Yankopɔn ma ka kire 1992 se kokojina Pentecostal churches na for radio so ni television so pa o my Ghana nyina ali wiase a waje won bo no kunkum won majanum nyina pa won chaw anye saa na ma so jani odi wachire abotwu no ye bibi twa ne Yankopɔn se wa bia wa ye no wa hyemani mu nyam enti bi nso mebo wa ba so ne maku tu da Lawrence no me di Lawrence achiri enti Adom Chedua won ja hwe yi
na dia wa na no Nyankopɔn say just o me man no ho so o die ni mo nya man ne ho eno ne Nyankopɔn pɛ no na ne nsɔre man no so ye ho no say enwo ne kora mu so adum che ni wo mu so nsɔre man iku wo hwɛ sɛ Nyankopɔn de wo ye esayare ye na woni ya ni nim sɔfo wo ya ade ya pa si dabi me na maye fa mo nya ma Awurade de Nyankopɔn me ya kra mo ni nti Nyankopɔn akyerɛkyerɛ mo enum nyina na me nyina ni mo nya mo mfa this all to them or he be Herodi so Kyei apamfoforo no mu na aman bebre gi ne ho nsase ana aman no ko ye no so wo share wanda ana wo dress ye hye ne intade ya hye na botre ne yi no abetene dwom ana wo man ne so no wo kasa no wo kasa e wo Bible mu wo kasa sa apamfoforo no mu asomafo nyuma mu ho and walk sa na mine ni nyina baje so ye uni se nyame bi ne no no so di tiri adaye dom e kwa ni Nyankopɔn aba abɔfo bɛbɔ no ma odore mo wato aba yemfansi enti me sira na do te dia me nua ne pa me ti me nka ho na mo Nyankopɔn asoma me ne de me show ni pa nsin Nyankopɔn da de Nyankopɔn aka na meka pa Nyankopɔn kyɛw wayɛ mfomso so obetie no aya Nyankopɔn de obɔ ne nyina bɛ kyɛw na Nebukadreza o dani a mfi enso ayi no no nu hu se Nyankopɔn ne Nyankopɔn no Nyankopɔn sa ama na henie yɛ kɛse nti wadom kyɛ dia anonti mesra second class TV monjo sa asame me pese the whole world aya me any Philadelphia any or no sa platform no won nyina ni wabusia efrisa sa won so a anka won ba yen so yes won so nti yes nakwasa wabusia nyina. Praise the Lord. Hallelujah. Any platform no when we do my phone nyina ni when we bush your phone nyina and India oyi sika empty sa platform no na bush your phone nyina and me and the whole Philadelphia kingdom Yes. 5 years Yes. only matem Nakwasa. praise the Lord. Hallelujah. Me pesa no kura ne munya dai Wina ho. se ne kasa na okan se yampa my ready Yes. me Adom se me said ya okan wa me preso what anya ni we anem Amen. na se mensa and no nso so was anya mi we anem. Power. And the second task TV, Mwajuma me pesa mo yeni. Said you to be born me dini to us here. About Philadelphia movement din. Monju sheni din. Platform no mumbo ni din. Ejuma vra mumbo ni din. Host mumbo ni din. Or no. Momo ni din na momo abusuanu din abuso monya research na momfento atemidianim Yes. 5 years wagana the oka family hono yense die bedino Yes. On sam kasiya pa. ebi adanam we so ma afi mo ahunu Yesu adi Kristo no edi na aboa mo amame na aboa me nso amamo Amen. the mesre me pesa sa me Philadelphia di shebia ehunu mu bi aka me 7 years Esha mi afi ipawo. na madwuma pa braso Kaka mi ni tumo jo ba nga be eshe. aka me 7
Eso me pau. Na meduma pa. Kaka me no chumo jogba nge. Anana sebi ameka kire mo. Na afede braso se obi ahunu dia. Entabusia wei ene ne ekoso ewo media no so no kwasem se enisade hunu no obi a ewo se ne ohune de esifa. Na nsabusia sini awieye no ene behu chale se hwan ene nyame ne kasa se hwan ene nyame po kasa wotie no mesre so obeja ho comment no ewo comment section ho e dia mama all the social media handles a too much gh or subscribe like no wa share na for so any biashara.